Ebusiafo mama akwaba eba Nana Collins TV na ene video yi eye ahemfo a minya akwenya etwa wo mo emra eye opemso otumfo osejutu the second Nana pia odi eye ne Akwasidea Kese eye Sunday ya etwemu ya nya ahemfo ni nyina ena minya akwanya etwa wo mo nti no wo ma minya akwenya etwa wo mo no mo na me de ebrewi na obibesie na efe yie ohene a mohwe no no eye ofenso hene Nana Dwamna Akintin a otosuminu na ohime ya mohwe nso eye Nana Amoanima dede a ono nso etosuminu a oye adanse hima ka adanse a eye fomena dompase eye asokwa eye adubiase ni adubiase oboase eye sika krom oboase ye ka eye sika kokko ewa Ghana ha nyina bebia efria na ekyerese eye mami ekrom ena efri eye adanse hima ena ono nso watena se fefefe no nti Ghana gold ni nyina sema se ni nyina mami we ekrom ena efri na de otoso enso ye eye manso nkwantahene eye Nana bi kusi apia a ono nso etoso bienu ono nso na mohwe no fefefe a etwaguno manso nkwanta ahima enso eni eye Nana nyako aburasika a ono nso etoso eye miensa enso na mohwe oba fefefe ohima fefefe kama na ohini a otoso enso ye eye adwuma kwawoma hene eye Nana amponsa kwaw a ono nso etoso enan a ono nso na eye mohwe na ohini osapa ye open ahemfo omosapa ntumi enyi eye Nanan enfrimukra Asante onibisa epa eye Asante yeye emano eye fe yeye emane ye akono piao Nana piao intino Nana yesa ekono sui enso eye tepa manhene Nana edusei atwini ampem a ono nso etoso ba ko dikan na ono so enene hima eye Nana ejewa pamu oba fefe hima fefe ono so na mohwe no anim se Asante hima de enye obi na ebeka kiro Asante hima Asante ahemfo omo danso omo ho efe yie na omo afade ene omo akade nso ye de efe yie eye Nana ya obey enso eye obogu manhene Nana oduro apintin dakwa a otoso miensa ene ni edom ena jese eba eye ade Kese no ase na efeye na amamre de entontwene meda mekase this is who you are and this is who we are as Asante and as Ghanaians. This is what makes us unique, among all peoples in this world. Entina onyankopon boy we ase no ode eye amamre ni amane akodo emema bia woni de eye apatrapa hima eye ohineba champion a otoso mensa ono nso na okono fefefe na eye Dwabin manhene enso ebepie mu eye Nana otusirebo a otosuminu ono so na ekwakochia opemso no na amamre kwaso no eye Dwabin manhene pe ena etumi ekochia opemso na otumi eba bedwam abra opemso atenase entino ono opemso ana Asante hene etenase a ena ono oba nti ono omba emetenase entwen eye Nana emum Asante hene atenase wi no ena eye Nana otusirebo eye Dwabin manhene oba na obechia eye Nana nti ono no
oyana o Asante a program a check ansano aba ti ahemfo no nyina aba no a opem so aba betena no ansana trapping hene na otusirebo aba nti no amamre sa ene ete na efe ye Anyamuhwe enso Nana Herman hene Nana Sawansa na hene we so enya asem ketwa kra no so edi asaye na di ogina ne nchen enso yenea ye maame yenea ye hima Nana ya Asantoa the second edweso hima na ye kan Nana ya Asantoa ho asem akyerɛwa sama amonim sɛ enye ne na ebewie enso ohima we na edi Asante anim afe 1902 omo ekokun ye eje sikadwa esi ho intimami ohima yi onye enipa ketwa kra ewo Asante abakosemu ene Asante amanemu kyese odimu eyie na ono nso so yobi a opasapa enka ekwakoye se Asante ahemfo no de omunyina epasa na omunyina nso esa emane yefe enti ahano na oma ombo drums no kyese omo friend se omidiasa ema omo na mhwe ohima emudi na ohima enye na adwin se obe esa nso amamre ne amane ekwanso no so ye bibi nti Nana Hima bibi yehwe momye nkɔhwɛ Nana Hima full video no me other videos Nana Sawansa Herman hine nso na edi line mo no so kwakwakyia opem so efeye Nana tade no ne na hofade de enya agrokra efeye Nana pia Emma already said obeshe no I like it to this channel. Thank you for watching.